momfanche won hefo na no wo kan asemi a kire won adehia wanom digya e watakwa entini wei ema wanom e watakwa ye adwadifo woman market wanom si bibia si na de si no wo mu nyina abonyenya afi ye beko emfimfini mantem ho abiu Ghana mampani abadi akire wonom abone hema na eye hema benya na yefiri ho na afi yakwa abrochima mu eno so ye bewura nepa sabre jano wo mudum ni wie ne nkomo ben na epie efiri akire eno nso ye de brew eno na wie sompa yeba 26 September sompa do me market na ye de sompa dwumadie ni nyina etwa wo efra ne sompa obi bus okita yemu awia brei na ye de midday news no edi wontoa wo aboboa no sada na tontina 74 ye immune booster ebuama enkomo a woye honamu no anya ahoden atimi ako na wode ati anyarewa okuta yemu awie sada na woba part-time heba Mr. Dr. Tafiri Jawa etu malaria ase ene ne HH heba Mr. no ekuta yemu wakenkamfo triple A mine eja pia pam dada awia bre menimene aba abena bentu adepako Wanum echiremu essay abrantie yi esode a amanfo dem na wawurawura na ne wo a wobenya phone wobefa wo a wobenya hands free wobefa wo a wobenya laptop wobefa ade bia nani ebeboso ana nani ja ebehyeso e wo dem no na Fidelix na wode sene ni mfinhia no aduonu na yei enu okowia wo bi phone ma ne ka na koma sanse phone no aketesia ni kiremu kura se ne nkanchima bi toma no enchei iPhone yi bia na ja wonu so ekwaje ma na abrantie yi ekwafaye adehia wonom ewo esiakwa eye chebi esiakwa ewo poye matemu wonom anso wo makoma mu kwa kira abrantie yi a wanya mfinhia no aduonu enayi esibam ne papa enyasem ketwa wanum buru na de ni kofia watimu ade ni kwura ne dem ehwo a wom kwaye wom se watontonfo se na sesidi a ne antimi nkire wanum twibegu apono na no na nye easy kura enu na ginjam mabunu ni bie ama wanum kwa fa brog ade babu bonu sabram no kasai Fidelix etina nadom esiedo na asemi ye ni egusu adi akire de besi bia no sede aposifo abamu na panifo a womo wasia kwa epoye matemu chabia sam na meken wanum so asomu no de besi mu bia no ye ma maso ensi eho ye ntoa ensam no so e wonsam foforo emu na empanifo a wanum ewo chufu atimokwa akurasi ni bedwanim bedwa no krache ayo onyonyafo Isaac Yosen wokasa wose nansan ubeti ewi duro badawo monchine mami o ubehwemu no na nipa no wodimirika full speed anya pragya no obefo na ya abobo ya entini sabra ya me no kasa yi empanimfo se wo munyina adwen akobenkrom wanum hye adehia wanum twi pragya na okada na abobo ya a wanum nyina ewo chufu atimokwa akurasi ni ebedwanim ese ahumachi duabie na kyerese 12 am obi ampaki ni moto obi ampaki na abobo ya obi ampaki ne pragya efri 12 am ekwa kwasi 5 am wanum pese wo mo behu se pragya ne abobo ya ni moto bia eye adwuma ewo chufu atimokwa emantene so wanum so wo mo hwehwe mu ano wo mo se eno na adehie ni bia wanum ya mro bese no wanum tade kwa akro no bo enti no ene esemitwa wo semepamo eno ane semache no enti adehie no ene mpanimfo nyina aya no bako na ononyefo Isaac edin semisei etosompa kase anim ya ma yenuanom no aso ate se eba anajo 12 am ede ekosi na homa ache no 5 am by who's abubo ya pragya kadabia ye den eye duma yini me se edu anadua yenuanu bi obi ohana ne hododo no obi
also na wo tukwan okonka okofa no yoma wa ba bedu anadwo no bɛyɛ 2 am 3 am anaso 1 am ɛno no apolisifoɔ patrol team no ehyia sɛ nuano na edi adanse sɛ obi yare na ɔde ne kɔ obi atukwan ebedu anadwo na ɔkɔfa no nuama adanse ebe mu a ɛno deɛ sɛ nipa koro betumi ama no kwan sɛ ɔmfa sɛ nuano no ɛde ɛnkɔ Enu achi no krosini beja no ekrachi onyenyafo Isaac Yosin ede ne semba wieye ewa bra wa ne sompa kase ya twetwe nkomo no akire mu se wanum atoto srada education yi a eye road safety authority for wanum ade ma efa pragiafo ho okadafo ho aboboyafo ho no wosra wanum a wo mu twi samfidie yi wanum nso mu mapano mo fanya adwuma enye se ebia wo na wutimi twi moto ekunkwantena so se wudi tu afasuro ani entini ne wo kwatena so akotwe ne ani hawo ebe wiase no na ede oye ne aboman nim menim sɛ ada aban betu petrol mu biara no yɛne GPR mpanimfoɔ ahyia Plaza Assembly Ministry no ahyia ɔmo ansa na ɔmetu lorry fare mu ayɛdɛn ɔmato lorry fare mu saa deɛ ne nkɔɔ so enti mɛsrɛ ana no a aban ne tie fuel so yɛne ɔmo hyia ɛma ɔmo tie so enti sɛ wansidi mpo abada so a mɛsrɛ ɔmo mfo omo pe emfanto prices no lorry fare no omo mra yentena se na yentie afutuo mfiri mpenifo a wosoro se ye dibi beto so e mo maso yeden ati but impempre ya se bi yentena se ne de wo a obehye wo ho ato lorry fare no woto mra ya chiwa Ghana mra na yeden opani a wakasa yei eye krosini beja no ekrache ya wono wosi aban anemu ewo twufu etimokwa krosin bedwane mu mfimfini emantamu onyenyafo Isaac Yosin ene mfimfini mantamu ho na yegina na we no medo kɔ efutu osahene Alexander Fenyomakin ne mpehwea so baabia na no so fa azo kaka se wobeto no anka ɛhɔ sɛtie bia ba election besie no aban krache pani owo hɔ na ɛkasai Honorable Reverend Atamensa na wakasa de akire wokadafo we nu yenhyiamudie kase a posi sadom ewo ho titru wonu mehwe akwan ne akwantempa ho nsam so afi odunje adwumakuo no ene wonu mu a eba ahyɛn ne ka ansa na obenya ho danse sɛ DVL wo mu nyina ne ka bɔ mu ena wo mu yɛ sɛ nhyiamudie yi na wo mu yɛ de ma wo mu a etwi abobo ya de friend sɛ tricycle anase okada no na emu ena pani di beto so akyɛ sɛ efiri nna de kro Sadie mfimfini mantemutie na okada ye adwuma wo ho mampani hyehyɛ a wo hyehyɛ ye kyɛ sɛ wobema okada ba ba ye adwuma na emabunu nya bi ayɔ no sɛ wo mo nya bi no wo mo yɔ a wo mu nimra so ansa na no unie wo sɛ unya de edi ho adanse ye ma okwan sɛ twisa okada no wanya kura ye lansese wonu ma ekuta bi CD yi ne F no ende wo mo mfa nkonkotwi kaya kese eno ye asɛm a onabo kan na emu no wo beche se enu achi no ewo ho a obete ye frɛ bibi agada se den na chiro ne ye pagya moto nanim bikura na ya dan nchemu se na tie no ba ko na namfom ye frɛ no one tie no wo se ye free na de kro sa ne ma no wo mpɛ so wo beti bi ewo mpotam ho wuni a wo bɛyɛ no emra bediwu you be often one tie what you are na tie no achi no dam you be so offer that sebi one man moto no do in some way sebi on fa enyisi on fa mokro sebi or say mebuni sebi ozi show na how ozamet memefu no this is the meeting there are rules and regulations I will make sure when we say we enforce na kwenda kwa ediedo nwa where them is mean I will put a stop to it. You know what I say, take one response now. Watch the why crowd there when you municipality be adwuma na you be pay. Wono eneye aban krache ewo efutu municipal ho Honorable Reverend Atamensa ena wode afutu yi ema wonu mu etwi trasakre ene abobo ya na ase okada Atoye mantamu eni yediwu etu sefa se okode abresiam a wotu ani nsem akwa gina na yenyine mu ewotakwa yenuanom sompa wanom akache na awrehusam as ayisabre efiri ho eba ene sei ema wanom edidwa
ɛwɔ takwa women's market wanom ɛna ɛkasa yi wɔn so wɔn ti dwom wɔn nkan bi nhyɛ mu wɔn bɛte ya ne boom wɔn bɛte ya ne kekraw na wɔnom sunu nyina agugem wɔn si ebi kura mpo a wɔn kwatena adwom no na adehyia kura mai emebisa nneɛma boɔ enti na awrahoa ne adwendwene afei wobɛte sadeɛ na gye kumsa no na ama pressure kura na rise na empanifo yi ekyire mu sɛ wɔnom ahu sɛ upie mu ɛwɔ takwa baabi ama no edi dwa wɔn tontontonton wɔn nneɛma na wɔn so wɔn ho amena kakraka bi enya sam ketu abusua bra Facebook bɛhwɛ yi we die ɛkyɛn ayo bombalatre ɛda Facebook no so no ɛyɛ Sompa 106.5 FM bra bɛhwɛ sisi a wɔnom kyerɛ mu sɛ ɛkwan a wɔn fa so etu ɛyɛ mine no ɛwɔ takwa no sebio enya sunsuanso bɔne ɛwɔ adehye no ɛso sese adwam ma wɔnom na enye wɔn die yi wɔn so bedu na papa hu ɛwɔ ɛyɛ takwa baabi ama no edi wɔn mu dwa no na maame a wɔne Sompa yɛkyekye nkɔmɔ wɔno ɛna da ma no nyinaa ano ɛwɔ ɛyɛ market woman nim a wɔnom ɛwɔ takwa anti araba ne nsɛm eni ndra no pa no aya adwoda me bai no na me sha me bie abo nti me bie abo no nko bi onko na bi si tuani kɔhwe ɛhɔ no ma ɛhɔ ne ebukura sɛ wɔna me fura kete bia o afana agye am sa agye bla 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 hwade ɛhe den we dey ɔsɛ no po be ohuni nti ɛhɔ no ma so me kamitiri fom no na me hu dɛ obi se fom hɔ no ma okita torchlight ma ɔsesaw ayi wɔ hɔ na me sa me fa no bla ba hwɛ obi na ɔhyɛ ha no mi obi na ɔhyɛ ha no mi o nti pa kono hum na odum torch no galam sɛ hi nti mbiri fo mo ba hɔ ma to ɔhwɛ amuna no nti ɛho ma wɔ mu hu ne no ɛna wɔse ayi ka wɔ etu nti bi so mi sa wɔn dɛ nti yawo na wunue na wɔhyɛ fom hɔ no ma wo na kita torch mu sɛ na obi so hu no ma wɔse na hyata bra kana cha wo na ɔhyɛ no wɔse wana no wɔse ya mi bi sɛ ne tade hu da mi nti no wo sura na wɔaso fo no wabɔ shake kyɛ wɔaso bɔ hu ahona no so I lose your book on the second book. Told him I say, and they have got 5 service farmer there. Number born, I'm and the minimum be ever born, I'm and the ever born, I'm and also Yami one point. And our bar a walk to what about one no, and I not go for so, also obey. To what bear on Yaman, your house so they are the football who papa. One can suffice service for so, my Mrs. Yaman. Yeah, what do quay? And tell me the memory. Dem otwe gade no amaka se akase owara ni pamposhim webu underground mining etino amna ni busa no we wo gina surface na se wo gina soro na ema ni hu se aburo ebu ye na wo hwemu no wo sa de hye mu a wo mu tu afoma gode asam ye mu anwanwa pa o enye easy entimpanimfo nhwe na wo ntwe omani emfa nhwe takwa baabi ama no edi dwa no na wonom akasai anti araba wono na da wonom wano a wo machem ti udi ebra Facebook sisi abehwe amna na nya sam kitu o eso why by tre na anti araba eka no ebu ye nipa hyem wonte kura se bibia bu na wonom tu afoma gudi a yenuanom a wonom ewo Sompa takwa na to nkra yi esom yen ene ye da so a wo afa ho esanse takwa ewo atoyema ntem wo ahene champion no maboboa no na me de ko atoye tifi na ahenkuru no yesahwiyo so no yewra webet Petit Brentum wono eneye Western North Regional Minister na wodi nhyiamudie bi ahyehya so ewo nakache ena moso ama ban krache mpanimfo afi drip coordinators won munyina ba san nhyiamudie ne bi na no na wo kire aban na ni suade hunu ene na kwampo na wo yidi ato ho ede ba bedom ne ma etoso mienu ama Ghana afa bia anya ne som no eso emfa so ye Sompa na wone abaya krachefo no edi nkomo na wo chese wo mo kono de di kampa yese wo mbedom aboako ede atia foma gudia yetu na emfa mra kwanso de efre se galamse no wo mpotem ho eno achi wasonso abo wo mo kokko se wo bibia wo ya ba nipa wo mpotem wo hwe se wo mo fa afofra yemfa mefro ne dan mo mfa ne ho nkonkojim eno achi no abaya ni so ade hunu se wo mai mu betie a yese ya to ne den se National Sanitation Day nuduru so a ma obi antana ne ntoso bosomi bia wie ye memene da no
wo mo mprapra ensiesie krom se de be na ba bia betimi ayefe eno achi no tete hosu ene ne ban kwasafodwuma wo mo nsan konkofa na eba ne sa ban ni suade hunu no ebetimi agina na agina yie afi bambo sam nso wo mo ma woni nkoso pa na se bambo no bekoso a sabi baby esumu ayese hoye han into street light nso assembly no ema ehia wonom afi mo onyi won hu mfiri miti ana se nhemudi ahodo a wonom die ewo assembly mu se de be na enisuade hunu no betimi aye adwuma eno achi 24 hour district capital market no eno nso eba atoye tifia wo mo hwese esomfa so wo mo nsa beka bi pa national apprenticeship program no nso koso eno nso ma wonyi won hu mfirim ewie no wode beto so sa drip machines na aba no wo mo hwe na wo mo anko yusu ne se de ni kwanse won yusu no se de be na aban ni so ade hunu ne na botaye awo e de mama nsi bia no ebetimi abam honorable brentum etu saafo nyina no no wo che se tintintinti ene table suban bi no mu aya na e wo mpanimfo bi so no ma obi amfa nhese no ho wo munyi wo hu mfirim se de beye na wo betimi asomsompa no ama katimamufo na wo mahu kineye ne ma etoso mienu ne nhese pa wo de nam Abusua yatoa ensam no eso na yamfa arehusemi entoa so enfamamo yegusu a yeboaboa ye ho aba kase demo ababebe ensami ede amamo origina yeyi ena krata etetenten efri Kristo asafo wanom akache ene kantanka wanom abusua no akache eba ya wamuchire mu se apostle kwadwo safo sabram no kasei abusua waye nyamedia abusua no echire mu se wa pass it on peacefully na wanum echemu no no so wo de oyaw ene awerho ekọ amagana dihye nyina ene Kristo asafoma esese die apostle kwadwo safo nyame atonsa afre no wanum echemu se ena no ya wada no ena otina nanom ensiedo na hu behia se abusua no ede officially wanom ede krata ebepie montene na wanom akachire Ghana dihye na sesei se uhwehwemu na Kristo asafo wo hwehwe apostle kwadwo safo a onka atiasefo ho ebio na krata no a ebaye no na ono ankasa ne ba ya enkane na oye emrahye bedwani ena nensa ehase ma me Sarah adwoa esafo na wanom chirechemu a na wanom si Already wanom ebe kai ni pi esanse sede ne yam ye na doye esono afoforo nyina eso no wanom ema busua nyina yakọ Ghana dehye enti eba asa no na kire se asam no na akoya twetwe aso kopin se abusua na nkasa ede krata eba ya enka ne do me kwabenya Dome kwa benyamra shebedwani ma Sarah adwasafo ya wono woya ne ba nimpon ensa ehye krata yi ase a wanu mu kire mu se apostle ko Joseph nya mfinhia no aduoson enson sede ye yenya ni mfie no na yenso ye de atodwane ti sabre de abusua afei adehye Kristo asafo abusua nyina ye ma obibia da hyeden yakọ kase pa na nyankopon emfa apostle Kwadwo safo kantanka nekra ensie yie ne kantanka kas ni nyina da abusua sede wanu akire mu no papa yi ebase yemfa yadwene enye bibi na yemfa moa abrabo na abrabo nkonkan na Ghana nkonkan a owura yi wabeye bi papa apostle Kwadwo safo won ekoyi o wono ene dinidie ekwei enti no sabre ya me no kasa die officially krata no opani anensa ehase ono ankasa ne ba ma me Sarah adwo safo ono ena nensa hase na ose abusua ne guso ede niam egugu akwamu ebre eso se wonom bedi na wotweda wonom ebeye yi a womo ema Ghana adehye yaso ensi ewo ho enti sabredie abusua ete abeseno a wanom ani eda kotomojam nyankopon emfa apostle Kwadwo safo ne kra ensie yie eye arehosam ene abusua seden na wonom ma womo yawo enko na yenyina hore hosemi so na fe yenwuram ewo emfimfini mantamu na watwe ye wieye afahya akese na ekoso ewo maimu ye mfimfini mantem ka ho
enam saya so ema Ghana mempani abedi akiri Her Excellency Professor Nana Jane Opoku Ajiman de nani onyam ekota ebi achi wo commander afa ho na no ene wieye no na nama hemfo wo ho ko bankrum wo mo eso nana na sia na sia na wo mo ye se da bi se wo mo hwe emfimfini mantamu enintini abrempon ya wo mo afiri ehode afiri a ma me nso firi ho a hema wo de bebo no eye wo abrempon kru kwaw ya odikan na bra wo mo ede sa ni onyanhye ebema wo ba pa no ene ebehwe mumuma na wo no motwe na ansa na no emumo no pa wo mo de je ne tata ede ba dwumadi na ase no na ese waso se wo nso tie bie bro ni beka se euphoria no wo de yentie bi mra Regional Minister was named Monsado, Maimafo, Momamiaba, Munkachi Kakra. Wei bra wakwa afasha nase bra na emfimfini mantamu kosado mpo afasha no wo mudi ene afasha ahodo na commander dia wakwa asie na wo mobon wo hema owo abrempon krukwa ya wodikan enti Ghana mempani abadi akiri Her Excellency Professor Nana Jane Opoku Ajiman eba na hema dia wo ye owo abrempon krukwa wa wodikan ene wo abrempon akase yemfiri ho ne yenwura mu enti ahensemu a ene ambambra ne amanie mu ena yewura yede wura mu ewo Nzima East mesininim ewo atoye emantamu adehia wonom ewo Nzima East wonom wafasha afibia ya wonom di eye kundum enyinasi kundum ye eluwa wei eye Nzima East kundum na empanimfo anintini achocho wuro na nanom abrempon ya wonom di womo animdie ekwata mu ewo dwumadie na chibi eye awulai doctor Atibu Krusu ya watoso miensa wono owo lower axim awulai kwao amo wono so ewo upper axim tetreche okuamu asechim wono so piemu ewo wasa amanfia woye hipopro ewo empotamo ahemfo miensan na womodi womanu anyam krukru krakraye etietia wonu chachaw mu ekopiemu ewo Nzima East emensininum abra no wonu mudi wo kundum afahye no na pania wonu sufira bemu ekoye eye titena ni dema NDC amanyuku Owura Johnson esi edunkatia enti no mekoy na manka bi de ne wa ma bi kura nkeye enti wo amoma ne kasamu and was hello my people, how are you all? Hope you are doing fine. Aktam kakra meka ekira nananom atena nkonya matena se ya mu nyina mu wo kundum afahye yase ewo Nzima isi ha eye azim ene say na say ekamia yese nananom mo ya ade pa si ye kana mamuo ye kana mamu a enka nananom mo ana moboa ama mamuo etimi gina yie mo ana moboa ama mamuo etimi fa ntam pefra na say afahye bia dwumadie bia nananom be ye no ana mo ba hyehye no ye hunu se etai ene aban ene ma no aya edidi so pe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  sedie onyonya for Johnson esi edunkatia aka General Mosquito ekasa yini beni menana awulai atibrukusu menana awulai kwa ama otosumienu ene menana ankoma tu ajan mahere
Jira traditional area. Kundum afashe yeto nsa efrefre Ghana mpanimfo a ebiso menso mababi. Me manananum nyina afinhye apa nyame nhyira so afisese na enzema akonanim echen de tie no. Na nsa ne na mewowa a ye shefa se ya na de mani age wo ho ne se ebre bia nananom shefa bia no wo mo de mpuntujuma ana ayonkofa esese eba nananom hemfo ne aban ntam ne etime boa na man no konanim de ne maboni bi na ekoso a nananom man etime etu ase enu ntisi e kase ye yi nananom amamu asem ato nchen kura o man no ntimi nkonanim mani age se nananom de partnership in sustainable development se omone aban ekambomu a edebema empuntio akona nimu ye efrise nananom amamuo no ewo hodada ansa na obroni de ne de eba nanom ewo hodada ahensam ewo hodada ansa na amamuo eno no eya aban so de eba enti opani okasa ye general mosquito owura Johnson ase edunketia empanimfo ani ntini bia wanum kopie mu ewo Axim nzema is wanum kundum afahye no ase eno no so de sansemi etuja na yefiri kundum a yenyanwe yo setie bia ba be fa santimantem ansa na yaba be pie mu wonkran pomponi mantem ha na santima mu nso yenyaduru ho a sesie sonoba adaji Mahmoud Dr. Bebo Baumia wode ne ntoabo nam ho na ntoabo no mu a wokokọ nante ye no woni delegates ahia ena wose no kwasem ni wo mo ye wo mo bone pa broni bekasa na wo mo ye mfonso we made mistakes mfonso no chese eseso wo mo ye bi na sa mfonso ne ye mfonso benya wo kan we kire delegates e wa Asantema mu yetu abayewie ye research yenimse aban ene ye pa ye infomso bebre ewo ye governance no mu niema wo ho a afise ye beye yanye ye mebi tu wo ho a ye ya anka ye hu from the background so a ye enti megina ha ye nyina ye ka ho bi vice president ministers MPs board chairman appointees ye nyina ye infomso pacho momfanche yen why momfanche yenyina ya mfamso momfanche na yesua ye lessons yame adom ena mode franka na hyemensa be ye president ambassadorium ya belle ni ye lessons momfanche ambassadorium ai we fire sono ba da age Mahmoud Baumia ho wono manya asechire wonsan aduasa ene wo chese wo ma ye mfonso na sa mfonso no Omo ahunu bibi afiri mu nti won besua omo lesson ya ebi nsi biu we Asantema mu woni delegates ni hyiaye no wokan ye kopie mu awota no south mesino eno emo na MCE ya wono oho ayonanyafo Emmanuel Kwame Frimpong wono so aboadumason ni nyina efa district road improvement program ya mpanifo de ba ye twantia efa ne drip no in district road improvement program na mpanifo yi ekire mu sei kamia ye se MPP amanyoko no bra na wonom ewa aban mu no ya wo mo di fidie ba ye awiabo afei kase akese ebetumi edi adridwiri kwan so ebia mugotamu asi na mudi akwakoyim mutimi di emba ekwan eyemu trouble nkanka sampo no aban no emfa bibi emaya ma mensini ahudo mu no mutimi di aye na ebusia se wanom eyesa no mfidie na bi wo hodom a krosini bedwa na se mensini bi wo hodom a obekwa no yese wo makura ho ana esisi ho last week kura meche na watwe mu no ebi mu dia sode ye maase kantwe nyina ebembra Facebook we na ebra behwe emfonini ya meka ho asemi eye Sompa 106.5 efidie yeyi na ye ka ho asemu a wanom akire mu sei upie mu awota no
Ye ebibidura tete hodudo no wo ma ye na abefo de agutuam akono wunyanya na de sipono so a yare bia ntime men wo ntomadan na emo wuni mfinhye dumienu a yenkamfo mawo saa na wafa afura na wo ma akoda no fa nso a enko ho wono ma aka de me say obetumi afa ne se brato 2074 anati 74 wo de wakwa akoye nhwehwemu ahunu se yade e wo so ni menkamfo aduro bia se T74 ne de amawo HIV itimi manage no kidney infection ana liver e one obo wa wese bibia emfire kire ana ye ntehyewa obo na wewo ahonhono T74 eni aduro no okanshi drug lane bi wo ho kuma se astan ho wonse ka bi eno achi Colinac heba enye na 0246 073 498 ahomani ni ya no wawo so na wone mpanimfo edi nkomo yebo yeba 26 September Sompa obi bus ya de bus no to awodo medwam nyame de che abosome de to so do no nsia sada no fiada enti fiada ebe na awotwe ne ye ka ho asemi ya de akyede pi na eba onua hia ye ho na jode esan se ye ba ya de adwuma efo nyina eba dan no nko a na ebeja no wo dome Watermelon Street ha na de adwuma efo ni mfidie ni nyina aba dome market wo enti adwuma di a ye hya ase de kosi na nwumere no nonum ni efiri ase e wodwom ho tuoma koise nwunu bejo ama no nso abo na fe ya push bas na oti push it ya push dia babesi na fe wodifo mango day what the third service no abesoma adasa ene nti hye no nso obeshi oba pa kosu agwabo age kosu enhira dondon hima beshi ana saada no mobro wa sentim no obehu o midday news no ye be kan se de ye kan hey pepepe e wodwom ho de a kirewo ewia Professor Kwamla Abochi ebetenase for God and country adwuma na wo mo ye de amanyame no nyame adwuma no ebeda adi wo ho na fe country de no nso eno nso ada adi nti onu anyi wo ho mfrim akyede American no Bell Beverages kan yen ho ene ye ba saada na yes toothpaste ne toothbrush Leicester Company Limited wo mo kura na aboba na nanimu a ye ba saada no 21st Clinic Sciatica Commandant Sciatica Pay Setters, Sciatica Originators, Sciatica Ayaresafo no. Womo ena ebe hwehwe widim ehunu yade ehunta enya ye bekan yato ho brekwa yenka bi nhyiemu ena multiple questions so eka yen ho abusua enyu hu mfirimu 0547 548 538 ya na wafre ho bra pese wonso do ho chim na fe ye dwade epono no wonso agya abusua wawura ho na enema akokama we bi American no for adwenkyere bra Sompa 106.5 FM Accra na yebeken kan dia mawo enti yeguso aye kwa enche bia ebeda ye ho no wadwenkyere a wode ba no na ye kenkan dia ma na abusua mankwansa o ene se Kristo asafo wo monitor akokoso no asanteman so wo monitor akokoso na enne dadue ene efiri ase atoamu akosi ne da ya wada na se de munsam tie no enwunu jua ye bebɔ ne ewura hɔ pa na ye de atoawo na ansa na no ma memfa kyede yi mawo na fe ye na ye homra sisia Abusia yada se wami atwa ye ho aba na yetoa ensem no esodi amane ye ka kire se de adrusu eye wo Facebook messages ena ye kenkan ede amawo enti no se de Hajia special local foods eboa yen amia kenkan Facebook messages no ede amawo nti wo de me yankwa ama no ne sima ni emra sisi a ye ba Hajia special local foods eba boa yen ni adu Facebook messages ne dia ba enti no nya fa de ma ya ka ho eye Sompa 106.5 FM ene yenkwa amano ne ma memfa nko nepa amamu nepa na enche bia wo so wo manso afo pre ne keta asehye bia bo ne nsase enti wontu no ho ade so ampa wotu no ho ade so wotuwie na wo mutwa agya ede to wo parliament dan mu na ekwawie no de wo ede ehwa asanhye ne nsa animu ya won na ehwe akire se manso afo eye Sushila Kaki
na kaki akasa de di kan kura fiede na wonya adaje ehia adom no na ne nkase yemu no na wo mo kyese sesi a wo hwe akiri no wo mo hwe ni mu se enye se bia wo be fa na afebo no watena so kyena na wo be tintintinti se wono nso nkọ na kampese obi aba na emom wo mo de ama no se won hwe akiri boso minsiam ema wo mo ntoto niema na fe animonimu yi no wo mo hunu enhyehye papa wo betumi ayo ede aboa ma wo manya mansoafo a wo ne beba behwe ne pa ama no so na sesie wo betumi aka de won sesi wombo a chese efiri ebobo so mene de etoso nwotwe awrehosemi hya ase edi besi ne no nipa du oso mienu na wonom eti nananam ewo ensedo a posi ni kura eka ho ya wo nyina wonom boso ne no na wo chese we de no kwasem ni se wo ye Nepalese pa so osi utiase na wo fere ho se wo man japade pa menteme ho asenti ni ya se no eno enye sune de abai eni kwanse ebi ebabio enti sa Gen Z movement no a wono mo ye ho no emu akandifo ya wo mo di kan a wo mo kokodi sa nyambransem no empenense ni nyina no nya de wo mbeja ma sa asemi akwa akote adakwa na mmom won bedo mo asukọ akwa akosi ase na fe womo atwa abaade ahwe ano akyekyere ne yie se de be na daache ni akire no de etese ne nta Abusia yeyina yeso ne yankenkan mo Facebook messages no efama mo se dem di kaka ye no ene eye kwase da upadua ne papa edi ama wahu se wadidi fie wadidi ama home aka ho na wanyamu ahodene a eye Hajia special local foods ne kanfo edi ama wo enti no aduane bia opa bia opelape wa mechen konkonte face the war wo pe emutio ne katenkwan papa bi wo pe mutio ene light soup bi ho no mo pe mutio ne light soup wo pe jollof rice ene de kaka aduane bia Hajia special local foods ewo enkran ha hachu atomic quantum point so wo ben transitional funeral home no eho na ubeho Hajia special local foods for 0246 359 921 baby a wo bia de aduane no ebebrel within enkran ho and as within Accra no 0246 359 921 0246 359 921 Hajia Darumenti engineer ba Shama ewo Facebook ha no me say we Sompa 106.5 FM Accra de no ene yakenkan ede ama wo say happy birthday we no say happy 82nd birthday in advance to our mom Auntie Sabrema of Sekendi Esikado Newtown na enchia shronko enko Emma Jeremy Kwatson we efri Shamaba engineer Shamaba a wono so odene de e by keke kaswa enso ewo hanomo wose di free keke kaswa free American Town and ono so odene de aba Kenke House was aka GBC give Bawumia another chance Ose wo enjoy news no papa enya asem ketwa na enchia kase enkoma nana ahinkan aka Kade Golden Boy from KK Kaswa komesa piletun so ewo ahanomo essay na wose give Dr. Bawumia another chance into no say Dr. Bawumia will lead NPP into victory 2028. Wase Galamsey is scaling Ghanaians. President focus on fighting Galamsey and leave Abronye. Well, not so dear by was say anyways. Was a special greetings to Godfred Ayim, aka Nana Ahinkan, the Golden Boy inside Kede constituency. Nana Ekwamo Abuatin, and so also watch out be brave. Way efri Nana Ekwamo Abuatin, a dear what day ebaye. Ahmed Eduwan so ewaha osi Sompa news kudos to the casters. Abna Adepa, you are looking good. You thank you. Meda se papa na yanko Sompa 93.1 Kumasen so na yanken mo messages no kakra mode ebaye na 93.1 Sompa Kumase enso ede wono mu a wo mutimi join ne yen ewo Facebook no so no yanken mo messages no kama na yemfa ensom mo ewo honom na ubetumi de wodie no aka ho abasesia na yakenkan no kama ede amao Sompa 93.1 Kumase na yakenkan ya
we every court ahenkan was e adwo Sarfo be cool okay a new boy okay yo ono so di no enso so na yenkenkan mo adwenkyere no kakra emfa ensomo na bibia etumi akoso kama sompa yenuanom a wonom ewo sompa takwa 101.1 yenkenkan wonom so de no emfa nsomo kama said ye wodemu no enya asam ketewa utimi de wodi e ba ne akenkan ne kama de amao we eye amisco spelele wodi free kaswa amisco spelele wodi free ka Jaba ono so dia ode bae no Evans Jaba enso dia wode ebaye eno no yedamu nyina mo ase ebre wo mu anke bekin kan Sompa affiliate ni nyina mako edi amamo nanso ebre ni nti ese anoma eche edua so aya wogebo nti no yemfa munsi hanom na yenamu nyina mo ase mo amunya abre ni adaje join ni ye Facebook YouTube any bebia yedamu nyina mo ase da piesie enko emamo esie ene keja eni aseda time herbal mixture ene time herbal capsules ene time HH mixture ne capsules enti no herbal mixture no ene ne capsules no etu etidi yade malaria na abusi immune system no na HH mixture ene capsules no etu nemu yade no ede amawo na wakwa akope bi bia etu aduro bia obenya bi dido no eye 2074 T74 asem ena meken edro we eyo me hyase anu bi me na mametimu se me hu sisi me ho so papa enya asem keto a ukodwa so yes Sompa obi bus ye ne yes toothpaste any yes toothbrush ye ba yes say yenkuku ni yakaka nyina e wo dome market na ya ba ye dwuma e ho ye ne dome edwamfo e na ba be didwuma ene dome nipa nyina na say constituency amu wo dome obia etimi e be share ho nyankopon ya dum fiade di animu e na wotwe 26 September e na ye ba anopa no num ni ya hye edwumadi nyina ase e ho ye srew share ho na giveaways bebre wom ya bema akwanya ma wonso watumi akire wadwen ebisa ensemisa bia pese obisa empanifo ya da mo ase apesema kadehia ya jepinisi adwa original yi mimi din abena bedu adepa kofi menembra Ajapia apam dada